Deɛ meme yɛ ate aseɛ ne sɛ mmeranteɛ no, hwɛ, ɔmo ha Asankofoɔ no, nti they are also devising strategy a ebɛtumi abɔ ɔmo nso protect ɔmo investment. Ɛnna nokorɛ, menim deɛ nti ahu sɛ ɔ mining companies anaa mining firms bebree ɛwɔ kurom a, but it appears sɛ asɛ Asanko nko ara na de biara ɔmo ne community enya problem. Na kyerɛ sɛ community no, maybe ɔmo nso ɛwɔ ɔmo challenge wɔ anaa ɔmo ha ɔmo, but mini Asanko nso biribi wɔ hɔ a ɔnyɛ nie. Mekae the last time a ɔmo ne Tontokrom issue yi a yɛ ne Lands and Natural Resources Minister kɔɛ no, ɔka kyerɛ ɔmo sɛ sometimes ɛwɔ sɛ ɔmo soften ɔmo stance, in as much as ɛwɔ sɛ ɔmo protect ɔmo investment, because ɔmo ne community no enya engagement papa mma ɔmo ante ɔmo ase a, ɔmo ma wo peace of mind ɛma wo nyɛ adwuma. Saa nso na community no nso no, ɔmo ama Asanko peace of mind anyɛ adwuma a, ɔmo nso nya enough sika ɛmbɛyɛ development a ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ ma ɔmo. But then adeɛ baako na me observe yɛ no, wokɔ community no a, ɔmo de Asanko ɛtoto Gold Face mu ne AGA ne kyerɛ ano n sɛ those mining companies no ɛne Newmont mu no, ɔmo mfi soso wohwɛ ɔmo investment ne sika a ɔmo nya no a, ɛsoso. Nti sɛ wopɛ sɛ the same project a maybe Gold Face execute wɔ ne catchment area na wɔde bi ma wa, ɛbɛyɛ den kakra, because ɔmo hwɛ ɛkwan a Gold Face ɛyɛ yɛ a Takwa hɔ baabi, menim kilometres no, but na ɛyɛ standard road paa ɔmo yɛ sɛ Newmont fo ayɛ bi wɔ ɛyi Sunya stretch no so nso, ɔmo divert kwan no na kwan no wokɔduru hɔ a, woduru ase na ɔmo si atrɛ area hɔ nom no, environment no, wowura hɔ a, environment no koraa koraa sesa wɔ hɔ, ɛyɛ wɔ Sunya o nti ɛno so, yeah. But mímu ni sɛ ɛwɔ sɛ Asanko nso etumi mia ɔmo ani na ɔmo yɛ sɛ biribi a ɛyɛ legacy, biribi a obiara wɔ baabi a ɔbɛhu sɛ o, wei Asanko ɛna ayɛ ama communities, because woyɛ sɛ den no yɛkɔ yɛ some of ɔmo project, ɔmo yɛ bi deɛ, but ɛnhyɛ dan a emu nyɛ du, maybe toilet facility bi, three unit classroom block bi ɛboa o, but n sɛ woyɛ kɛseɛ baako a, ɛno no yɛka na wo refer to obiara o, ɛkwan wei koraa a ɛkɔ a, me na meyɛ, anaa maybe major project bi wo na ɔyɛ yɛ a, ɛm sɛ ɛma pressure no ɛba fam. But boys na honestly ɔmo bɔ wura Asanko paa. Ɔmo eyi den no yɛkɔ baabi a ɔmo tumi climb a ɛba concession nim no asɛ life and death matter o, but still naa no boys ne ba hɔ ebedi, nti ama saa friction no ɛkɔ so paa ma yɛ lose lives de bia properties. Nti te sɛ deɛ ɛka no, ɛwɔ sɛ obi asoften ne stance kakra na wɔn nyinaa tumi yɛ adwuma no bom, because wei ɛnyɛ asomdwe anyɛ adwuma a ɔnyɛ sika mbɛ. Ebiara ne deɛ ɛkɔ so nso yi. Wa community no nso ani asomdwe a wɔn nso wɔn mma wo peace of mind no, ɛmma wɔn nso ntumi nyɛ wɔ adwuma. Nti ɛwɔ sɛ menim how stakeholders ebetumi akasa sɛ nso concession ni bi na wɔn nko ara mo deɛ, mo mpɛ kakra bi mu ɔmo na mo ho sɛ esi adeɛ mo ne ɔmo ewie baade biara no, nam yɛ sɛ kyinkyinkyin mempene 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 a, at the end of the day obiara benefit, because ɛbɛha obiara, both community no ɛna Asanko no. But yɛ yɛ yɛsrɛ de biara saa owuo sɛm ne epirapira no ɛyɛ adɔɔso. Going forward na ɛwɔ sɛ ɔmo nyinaa tumi agree on one common grounds na yɛtumi di mpuntuo ba both sides nyinaa. Right, that's fine. Maame ma bra nso mmerɛ mu bi na Evans Nkum. Sir John. Ɛyɛ wo de fa to hɔ na wowie a, wobɛnya time ayɛ ho adwuma wae. Yo. Menyɛ sure sɛ nnora adae watena ho abɛka nɔpɛ yi, watena ho abɛka nɔpɛ ama da so te ho. Ɛnura ma nna koraa. Ɛyi Akohene, momfa phone wei no mfiri n'anim ma me na wo concentrate. Ah, oh, me concentrate, don't worry. Sir John, mɛkyia atifoɔ, mɛkyia wo so. Evans Nkum. Yes sir. Yes, my brother, my brother. Yo, yes sir, yes sir. Mɛkyia atifoɔ no, makyia wo so so, makyia production team nyinaa. Wo sɛ Sir John, friction na anaasɛ ntawantawa between ɛyɛ mining communities and especially giants no. ɛne community, host communities no, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ adeɛ foforɔ so wɔ ho. Na deɛ a na mehu ne sɛ ɛyɛ na expectations ne so, host communities no expectations ne so. Akuma FM 87.9 Kumasi. Sɛ Giant Mining no operation no mu no, wɔn rehwɛ sɛ biribi a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ ma host community no, but nokorɛ wɔ mu ne sɛ wɔn tua toɔ ne royalties ma aban no. Nneɛma no bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ aban no na ɛbɛyɛ, wɔn de ho sika ma aban no. Nipa no bebree nim. So wɔn sɛ ɛnyɛ mine, ɛnyɛ ebi a AGA anaa Sanko anaa Newmont, ɛnyɛ n'asɛdeɛ, biribiara nhyɛ no kyenkyen atwan sɛ Akuma otu fam FM agudeɛ wɔ okurom a ɔnsi 87.9 sukuu. Kumasi. But yɛfrɛ biribi CSR, corporate social responsibility, ne wayɛ ama wo. Biribiara nhyɛ no sɛ ɔntu nsuo because already no, ansa na ɔrebɛtu fam agudeɛ wɔ hɔ no, mpanimfoɔ a wɔwɔ kurom nyinaa gye wɔn hyɛ. Wɔn agye wɔn sika adi awie, ɔhene a ɛwɔ hɔ agye ne deɛ, aban nanmusini a ɔwɔ hɔ agye ne deɛ, assembly no agye ne deɛ, ɛna wɔde land no alease no sɛ ɔmfa nyɛ n'adwuma. Eti asase no a ɔsi so yɛ adwuma no, watua ho ka na ɔde yɛ. Eti biribiara nni hɔ a ɛhyɛ no, mmara biara nni hɔ a ɛhyɛ no sɛ ɔnsi sukuu ma wo, ɔnyɛ kwan ma wo, ɔnyɛ Akuma nsuo ma wo. FM Na mmom no, 87.9 as Kumasi. part of mining no corporate social because ɔse ɛnam ɛse ɛnam baanu ɛna ahoma yɛ dɛ ehunu soro. Ɛnam dua so. Ɛnam, sorry. Ɛmo asɛm a nkoa ka awie. Ɛn, ɛnam dua so ɛna ahoma Mo asɛm a ehunu soro. nkoa yɛ. Nokwasɛm. Yɛnkɔ. Ɛnam dua so ɛna ahoma yɛ dɛ ehunu so. So nti akɔyɛ sɛ yɛne nipa na te kurom deɛ, ɛwɔ sɛ yɛkyerɛ ɔdɔ. Sɛbio sɛ biribi koraa na ɛba sɛ nipa yɛ kurom no ba bɛbɔ yɛ amaneɛ sɛ ebi a nipa bi koraa bɛ sɛ wɔn tu so sa, nti mo mo nyɛ dɛ mo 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 nam ho so. Ɛno nti na ɛma those mining no yɛ dɛ ɛyɛ saa ɛfrɛ no sɛn, adɔyɛ no de ma nkuro no. Nti yɛbɛsrɛ, unless of course sɛ ɔmo wɔ biribi paa nyinasoɔ bi sɛ mining no wabɛfa asase no kwa ɛna ɔde yɛ deɛ ɔyɛ na ɔmpɛ sɛ ɔbɛboa kuro no so ɔho, ɛno yɛ ade foforɔ, but biribiara ni wɔ ɛhyɛ mining biara sɛ bi a Nti AGA, nti sɛ bi a that discussion no sɛ wɔn ɛyɛ dɛn ɛyɛ a corporate social from from responsibility. From the beginning of the whole process no, ɛna ebi ebe indicate sɛ aban koraa na ɔengage a, aban ɛwɔ sɛ yɛde assembly wɔ hɔ, nti aban no through the assembly no ebetumi ayɛ arrangement sɛ sika ne ba a yɛde sei ne sei ɛɛboa community wei. Wonim deɛ ɔmo yɛ, sɛ sika no bɛtɔ ɔmo coffers mu wie na ɔmo di wie a, na sometimes meka some of the mpanimfoɔ no, ɔmo asa afa akyi akɔ incite community against the mining no. That is what they do. That is what they, me, I been working in those mining firms and our communities no for a very long time, and minim deɛ kɔ so, ɛna nnamfo bebree nso so ɛyɛ adwuma ɛwɔ hɔ a ɔmo so ɛba no community mining relations a, nti minim deɛ kɔ so. Mpanimfoɔ no tumi gye sika no, mpanimfoɔ wɔ kurom hɔ no gye sika no di, ɔmo wia no ma incite yɛfrɛ no sɛ kuro no against the mining sɛ because o sɛ especially ɔkɔ akɔyɛ multinational yi deɛ, mo ka mo kakra bi. Ɛ mo ka mo ka ɔɔ, ɔbɛba, ɔbɛba, ɔbɛma mo ho so, ɔbɛba. Meanwhile so mo agye sika no di awie, bosome biara royalties a ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ, ɔmo twia de ma community ne ne mpanimfoɔ, wɔn twia di. Eti nipa no a ɔno lead wo sɛ kɔyɛ biribi no, ɔyɛ panyin a meka wagye ne deɛ adi awie na wasa akɔkye wɔkyi. Nti wonim ɛni wonim pɛ bebree no sɛ ɔmo kɔ community mu a, ɛba no press conference ne nneɛma no a, ɔmo ni anim o. Ɔmo pɛ nkurɔfoɔ bi a ɔmo ha adwene mo sɛ mo nkɔ di anim na ɔmo mo no yɛ dɛ ɔmo apɛ ka bibi kakra mo sɛ mo nkɔ di anim. Eti before sɛ community, host communities no mo bɛtu anamɔ bi no, mo di kan emusa mo mpanimfoɔ ansa. Yɛsɛ aboa bi bɛka wo a na ɔhyɛ wo ntoma mu, aboa bi bɛka wo a na ɔhyɛ wo ntoma mu so wɔn. Eti yɛbi sɛbi o, yɛ mɔmɔ ayɛ awɛ ansa na wɔbɛtu mining ebi a ɛyi those giant mining no, ansa na wɔbɛtu wɔn so sa no, wɔn musa wɔn mpanimfoɔ questions ansa. Ɔhene wɔ hɔ, musa no question. Ɔhene wɔ hɔ, musa no question. Kurom opinion leaders ɔmo busa ɔmo question. Assembly man a ɔbusa no question. Ɛɛ eh, DC a ɔwɔ hɔ, MC a ɔbusa no question. MP a ɔwɔ hɔ busa no question. Hmm? Woyɛ committed, muntie me. Mumisa so saa nkurɔfoɔ yi nya question. Ansa na makɔbusa mining ne CEO no question. Because bosome no so a, deɛ ɔsɛ ɔmo yɛ biara no, sɛ bi a mining no nyɛ deɛ. So ɔmo sɛ ɔmo nyɛ, ɔmo show krataa kyerɛ sɛ But mine but asɛ deɛ reading ɔmo nyɛ. from reading from the the uh, yeah, discussion a yɛayɛ yi Evans Nkum me mehu sɛ ɛnyɛ I mean infrastructure na ɔmo demand from the company the issue about how a mmabunu no nso bɛnya adwuma ayɛ ɛno nso so yɛ yɛ yɛn position no nso Wonim saa biribi, discussion deɛ no tie nso nie, sɛ deɛ tie nie. Mining firm biara no, wopɛ no yie a, wopɛ no yie a, wopɛ sɛ wo operate na w'asom dwo a, wo make sure sɛ wo bɛ employ mmabunu no, but tie. Ebi A you lot of, cannot no, you nyɛ ɔmo nyinaa na wontumi wobɛtumi nfa employ wɔn ɔmo. nyinaa adwuma ɛno Ɛna deɛ. I don't want to believe sɛ Asanko Mine ɛyɛ n'adwuma wɔ yɛfrɛ no sɛ Manso Adubia hɔ no, mmabunu obi mfiri kurom, nipa baako koraa sei anya adwuma wɔ hɔ nyɛ, anyɛ koraa security deɛ. But ɔsɛ mmabunu nso te aseɛ ne sɛ, mining adwuma no sɛ meyɛ qualification yɛde yɛ adwuma. Mining ne nhyɛ da mmɛfa ntumi mmɛfa sɛ kɔtwi kɔ underground no kɔ kɔ operate machine a wo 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 wonni experience wɔ mu. Ɛna ebetumi aba sɛ mowɔ kuro no wɔ adehyeɛ bi wɔ hɔ a wɔn nte kurom hɔ a wɔn wɔ baabi a wɔn wɔ those expertise no. Ɛba saa no a mining no can also engage such people. Sɛ bi a mefiri Manso Adubia ba mente hɔ anaa bi a hɔ na me papa ne me maame firi. So wahu? Menim sɛ mining firm bi a ɔpɛ asomdwie biara no, sɛ even obue sɛ manfoɔ ɛ apply, na sɛ me apply na sɛ mefiri Manso Adubia a, na sɛ me qualify a, mining bi a ɔpɛ asomdwie biara will consider me first ansa na wa consider any other person a ɔno nso firi baabi ba ɔ qualify. Deɛ meka no wote aseɛ? Mefiri Manso Adubia. Asanko mine foɔ pɛ engineers. Me qualify, okay, me qualify as an engineer. Mfiri Manso Adubia. Why would the mining firm overlook me and and pick somebody a ɔno bi a ɔno firi Ɔboase sɛ woma no adwuma wɔ mmerɛ a yɛn nyinaa yɛ qualify? I don't think sɛ it it even makes sense sɛ mining firm no bɛyɛ saa. Me me ma me mmra IB hɔ na yɛnhwɛ because IB eh, anya opportunity saa nkɔmmɔ no a na woka sɛ wo ne minister wo sɛ wo ne minister mo na ɛkɔɛ no na ɔmo issue about eh, infrastructure ne eh, adwuma employment ne saa nneɛma no na ɔmo ɔmo asɛm I mean deɛ wo I mean kakra a wo nso so wate from engagement ɛkɔɔ so no. Eh, Sir John, mmabunu no deɛ eh, ɔmo koraa ɔmo nka infrastructure asɛm. Okay. Ɛyɛ adwuma, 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 adwuma. Ɛna te sɛ deɛ Evans reka no, in fact, Eh mining company baako a me menyɛ advert mma ɔmo but me ne other mining companies deali. Deɛ nti a ɔmo kɔ a ɔmo nhyɛ da nni problem kɛse te sɛ Kyerano gold mines. What deɛ mehu sɛ ɔmo yɛ ne sɛ expertise na ehia because yɛntumi mbɛfa wo sɛ bɛyɛ adwuma nti what they do is that every year no ɔmo hwɛ ɔmo a ɔmo wie school no community no ɔmo catchment area no na ɔmo a select select bi na ɔmo ama ɔmo akɔ university akɔ yɛ courses a ɛyɛ related to mining ɛyi no nti ɛno saa no deɛ after 4 years no nipa no bɛ pie no na deɛ ɛwɔ sɛ qualification no ɔwɔ. Nti wohwɛ ɔmo ama community biara enya representative ɛwɔ mining company because after all mining company no sɛn ano obetumi afa ontumi nfa mmabunu ne nyinaa nti ɛno ɛboa kakra. Nti ɛmi sɛ ɔmo nso introduce saa adeɛ no because mi minim sɛ mi nua ketewa wɔyɛ adwuma wɔ Asankwa na gidigidi yɛsi yɛn nkɔ hye hɔ anaa yɛn nkɔ yɛ yɛ ame nkɔ because minim sɛ at least mi nua anaa mɛbusua bi ɛbenefit wɔ hɔ a ne nyinaa yɛn nyinaa ɛ yɛn nsa ka bi. But sɛ yɛgya no saa na ɛyɛ ɛna ohun sɛ mining company nso concession a wo community ni bɛka sɛ ɔmo abande no atoɔ no ɔmo nso bɛka kyerɛ sɛ ɔhɔ no ehia ɔmo maybe gold no wɔ hɔ but ɔmo nyɛ nyɛ ready sɛ ɔmo kɔyɛ ho adwuma nti ɔmo ntumi ɛmfa ɛmma wo. Nti akɔyɛ sɛ yɛ edwuma ɛna mmabunu no but sometimes sɛ John ne kura a ɛwɔ mu no nso ne sɛ mmabunu no bi no yɛfa ɔmo adwuma no koraa na ɔmo gyae still naa no galamsey no no because no ɔkɔyɛ adwuma a yɛtua ne ka. 4,000 month ne 3,000 ne 5,000. Ɔmpɛ. Ɔni expertise, ɔmpɛ, because ɔkɔ pit no mu a, within month no obɛnya more than that. Nti ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔbɛ hide behind edwuma no na enu ɔba ɔma na edwuma no nso a ɔmo ka. There have been instances ne eyi a yàmú ɔmo edwuma no, after 2-3 months na nipa na egyae, because maybe wonni expertise ni nti afa o, obi a yàfa no as security anaa yàfa no, woyɛ ntumi nfa o high paying job no because wonni saa qualification. Nti ɛfa ɔmo a ɔmo wɔ hɔ a ɔmo gyae, ɔpɛ sɛ ɔkɔ back to pit no because ɔdeɛ ɔno ara na control n'adeɛ na ɔtumi nya sika no kɛseɛ no nyinaa efiri. Nti ɛɛden ɛna te sɛ deɛ Evans kan no sɛ ɛba infrastructure koraa deɛ a, ɔmo ka sɛ na nka aban bɛpene na taxes anaa royalties ne a ɔmo ma no, ɔmo bɛ retain bi na ɔmo de ɛno koraa no ayɛ mpuntu adwuma akɛseɛ akɛseɛ. Ohun sɛ community na yɛ develop, ɔno ɔ develop kama, ɛno koraa mmabunu no yɛ bɛyi yɛ yɛ na adwuma ne ɔmo yɛ. At least ehun sɛ kuro no is well developed, but one wobɛkɔ, drinking water koraa nhyɛ da nyɛ papa. Kuro naa woduru wa, ohun sɛ wei deɛ ɔmo abɛ ekura ase paa na ɔmo sɛn ebere adwuma mu a ɛde deɛ obi enu a ɔbɛpene. Nti agye yɛtumi te sɛ deɛ meka no, obi asoften ne stance kakra na wei mu because in as much as sɛ wotua wo taxes, ɛwɔ sɛ wopɛ sika yɛ saa nnwuma no anaa wo create saa opportunity no ɛma mmabunu no bi ɛtumi nyɛ adwuma wɔ hɔ bɛɛ na saa friction no ɛso ate kakra. Right, meda ase ma yɛbɛba abɛhyɛ bosome frɛ ho story no na Evans Nkum.